Badwam TV, Badwam Jumadi, so. Me sure say we enjoy wo ankasa because bronya na emu ane wo no December no de bronya bosome nti mu ani nye dida no mu ahrusie yeda se so ugu so share Adom TV wa share ahosepa wie ho ada so asepa mbo health tips no tie ni yo pepticosa hadwen o chanya me adoma ye de bewie na ene me amenu abe ma ba give us Herbal center wa ba de nu ahodo ne ye ba be de ho komo sebe ya obehwe ho yi na baby auto sini wo mu ehu aduro no wanom na aboa oye wa hwe mu akwa abai Safia Majozo afisia panso afisa se na nkwa ahoden wo ho yeda se Dr. Solomon Kwabi and ran any birthday oh and I said no abai any for any show I'm say me fear na me call platform na mo say celebration e koso oh and ye late the whole month Dr. Solomon Kwabi order unkwaso papa ona radio show da ye amu abi adwuma ma ye nso ye nya bi tinyame hira wo nkwaso ye ohune wo ye hu bi radio show na mu na oma onimdie mu do na fa boasa happy belated birthday komo eda se sister Fia ye da se pa na ene enrono a me de aba ne nyina nso boa hye ni padua no emu kena ezanse ye kobro nya ene ba bia me fia me te ame ba no amanfo prepare ka na nyago do no e konkran nti me bisa am say na wo mo koye den kan okodidwa e de pa na ekoso nkran honti a nipa nkwada mpen obi afro ka sisa nti we ni nyina no so woni ahoden a untumi enkobi what you say nti problems e brain so woni padua no ma hinta yen na dodo no aye nuane ahodo aye die na ya na e masa problems we eba nti ene me no ba be ka koko yade ho asem yade koko no enya asem ketwa obi ono ma asabe previous on da so de anopa wo te asi afiri ne mpa so kra na ice na nisu bidi no na o te ahwe edumre bi aya na de wo si ehunu ne se enti ni nyina no anyame ye wo nipadua no emu no o se ni nyina etimi da ho emu nyina etimi da ho no mo se de be ye nsuo enuane ani mogya ni nyina betimi adu mu afiri sane eye eti dumre bi a wo si form no nan na ade si form no na se mu aya ha se emogya nim ase nsuo nim na ice wo nan no kra ni ho wan hwe yi a na wo kwa akobɔ fom obi okra wonam so sister Fia wotimi tia dadoa so dadoa timi wo no dadoa na wo no kra wonte ne mpabo atimi wuro na wagya hokɔ ani nyina no ya na eye entinu hawa hodo bie ani nuane bi a ye die no a ema entinu ene de da wo no ya na de sa problems we nyina ba enti ne me no bɛbɔ nkɔmɔ e de afa give us cold capsules mo say enete na hosuo ni ye say enete ya bon se be ma waso ne sisi eda ho say ena etie na enka na de no atoa no ete seyie no eno nso ewo ho ne yeyi de afiri mu ne ye de foforo we no aba nti ukọ na onya de ete sey ni bia na asa de toa ne te sey no a ni nyina mpacho woto a ebetimi aboa wo ya duro ba ko no a ne wo ma hoden ba ko no a ene wom enti nipa bia nso mesere se wudidi na enke wo se wo hwe ani mu se 24 hours no enuane no de anya adwuma wo nipadua na aya adwuma aboroso no aite se odi akutuo ahye afidie mu wonu achi mu a unse ya na bibia eno no enye papa no ene ka kire enti mesre wo a eba na saa no wo se ni nyina nso nka wokɔ agya aso na besene ka odi na awotwe bosome wo so wo de hye aye kese eye yade eno na ya na dumre bia ma utitimi pa wo a wo konkro twa enye ye pampan timi firi wanum eba wo bofono wo ama ayo ho hwe a enye ye mesrew adure betima boa wo na tuni nyina se any give us cold capsules say ena etie wonom no na esiesie ehuru nipadua no mu ade bi wo ye fununum da bia meka efre no bofuro no na ye frɛ no taworo no a ya na okoto aduane wa abontene ya fia so peta ane okoto waache okoto ye jollof na fe okoto tioza afi ni ade no aso pe yemu ade no ya na aso pe taworo no eno ena etwetwe aduane mu nsuo ni nnuro ene ahoden ne ewo nipadua no nuane a yedie ni nsuo yanom no mu na ede kɔ nipadua no emuo na wo de ne ya na mu ayefi emutimi tutu ntokuro sanse wontimi nya wa 90 no wo de hweta wa de adwade a na ayefi no time bia no de dwade ho kwampa na ho kekawo enti give us cold capsules beboa awhoro yam nyina yi sa afi ni nyina de afiri ho ama na obo ofura na tawo no ruminant na ya na sa amoa na omo puwisa no sa amoa no enyina da ewo bi ye nipa nso nyame ye bi de maye enti mesrew sa wo de ne da bia wo so de na yam kekawo yam ye o ya no give us
co capsules no ebi mesre obeyi fin bi e wo nipadua no emu akọ na afenso wuntine mu asisi nyina no etimi ahokuru mu akla bibia e de amount na onan aya na ye titiriti wonsa ye titiriti wotena se ye wuntimi nsode ade da fon kra wofma so a enye yi no ye kodwa so ye bu krasa ye kọ eba ne nyina no bonse besiesio mesre oba bi eton no bi abenye bi ato honom give us co capsules pharmacy shop ne chemical shop ne drugstore nya benye bi ato na auto wi amesrel frey 0543 222470 say na duro no etie 0543 222470 ya oba konso e wa ha eno no ye fe no ye give us p capsules e mema no e na enom pa we no boa em awonso utimi ede wo ho wodo ho efiri empama gudie mu edumre bi abema na ase shrinke eye ketwa wo maso asenke wo se gina na eye adwuma donhwiri bi na asima bie no wo de ende asima bie no pe wan we ya me se wo bedo amasabe mpreduasa enkrante are de eye wo wiasem ne se wo bebo oba ho kana sabe mpreduasa de na betena fie wo hwe no oye na adwuma de enso ade ba akọ wo se oye ma oba na nigye ene efie ene edemo enkomobo no saa bere ne de enye wo na akọ kan ba abro nye wo na akọ botons nye wo na akọ school fees wasam wan we ade ne bedwo enti eba ne saa mesre wo a wanom give us p capsules no ebia wo ye bema ebema olibido no asode na esode no na esiesiu eno nti Food and Drugs Authority agin no emienu nyina atom se wo betimi anom ama aboa wo enti wonom give us co capsules no a eno siesiu wafuna edokoso sabese asankoda edimu atetatete no ebeme na reduce wo ye oba na sabe mpreduasa sabe wafuru no abua kata niema so a me se koso ananom give us co capsules ne bi ebeboa na a reduce fat na woni padua ni nyina mu amama ni nyina beba abesene akọ bonse obeye kama na wo ye exercise nso ede ka ho no na eboa na ye nuanom mema no yi mudi p capsules no enso afra p ni gina ode ma power ema yedi emensem pa entunum nim ye no ebomu a ebeboa opa na asiesiu ama mpaso agudire no wonso waba be ye pabene ye ba be ko holidays na wo kwa akotena fie ne yakoye aduane amu wadi wi a na waka na ato so akonwam so fam no wada masa wan wi e be jam wani so ma anim guase e be kan wo no wo ye ohwe a enyi kotobi sesi a na fresh 0543 222470 enro ni me yenu nie ye no mbom Food and Drugs Authority agi atom timesrew okwa enkoto give us co capsules nko abema ana woba na enkoto p capsules nko atoni me yenu nyina bom na be ye adwuma mapa ama wahunu se wonso wanu maduru papa e free givers adwuma kuo no enchen mesanso ewo eye give us GC mixture ewo ha mesrew a adaji amani bebre enya emema ni bebre enya ntino me say ye see your panties ni your boxers ni ade no a ye mfa me hata awiem ene me no nan nam sode me da don kokora me sode no nan ntu sode na so boxer no wo huru mu say bia wo de hata ahe na ade ko hata homache no je so de hata wadwa aye ho na me srew wo a wo si unioma eye underwear no ade hata adwaye ya awie ntimi mum no me srew a doctor semen kan kire say eye atoso ansa wa hye eno de ye de ma akwa eye atoso ebeboa ma infection no ha obi da ewo ho anasa wo boxer na anasa panty mu no ebetimi akọ ede amount na eno enkoye na say bia wa contract sa infection ahodo no ebia edure ebetimi aboa wo any give us GC mixture we eye nsuo ye nom no te sede ye wonum nsuo no a enya nwono eye adwuma papapa ebe wo horo candidiasis na afei eye syphilis na genital herpes ni nyina ede afiru ni paduanum ama ebe ma wo ade wo ho enkaboni asabe mpreduasa wo ba wokọ afikyire ewia ya na etewo so a etete wo a be ma bia ntimi ema wo nchen no ebe siesio ema no mesremo a eya na enye se bia yani na samo eya na no kore wom ne se ebinum wo ho no mu a wo mo ha no on problems no ye to nro se yi no wo mo nkopa bi ento bonse ne obi aka chenzo koto ade bi fa ahoro ho koto ade bi ne tete fa hyehye baabi mesrewo nyankopon bo ma no no wa bo mo fefefe dua kama pa na baabi a sabe mpreduasa ya na nanom eba be di nkomo ewo honom no eho enke betimi anka de ohurani no afansuo bi petepete ani ho ohuru honom akama no asa ne dwonso ene niema bi ni mfifiri nti no na ekire honom ne de enka twedi ampa kwa amena anyina adwuma enso ba hwe ye de mawura kotiti niema bi ho honom ama ahoden ne ewo ho ebo wasem ban no
na akofom mesrew eba ne saa bonsa da bia no na nsufin bi egu wo ne be ma kohia krampo a wo ni ntede e the problems bebre e na ebre wo nsuo no a egu no nso eyenyan dumire bi krampo aja na awokoso no heat ye wom no ebofa ma ho a wo munya saa infection ahodo ni bi dumire bi a wo ntime kura enyenso ye mesrew kope give us GC capsules na tonom where mixture and a way capsules a GC mixture and then the capsules ya num ni mienu nyina ebom ebebo asiesie wo ba ebesiesie be man so infection ahodo bi atete wo be ma wontimi enwonso wo be ma mutimi hyehyew ekeka wa na anu impoma ntwere abobo no satie nie wo ma so krampo a entimi ema ya ton wo drugstore and pharmacy shop chemical shop bia no obenya give us GC capsules in the mixture and also Food and Drugs Authority agiatum eti anum ni mienu nyina bom ebemo aye bema kama ewo fie oba nso libido beba ama empaso agudie no aye kama frey was 0543 222470 0543 222470 now sister via na no ameka ye ye bedi bronya de nso Dr. Solomon Kwabese wo fa nkrofo adwuma enti factory hand wo pese o ye adwuma e wo factory mu o ye nnuro ye twa nsuo ye niam ahodo bebre ya wo ba wo ni experience kwampo aide wo be fan tetiem na ya kyerɛw ye se bosumi bia no ye be ma 1200 cedis wo ba bia be da kwa e wo ho no mo ye be ma ba bia be da wo ye overtime nso a ni nyina be keka abo na bosome so a ye de amount enti no nso no so wo akwanya we da ho ma wo pa factory hand jumani bi obetimi afre 0543 222470 sanso apashenkafo nti ote eye teshinungwa ehonom area no so a mese wa fre number is 0543 222470 yada say papa give us Herbal Center na yete won kano ntino opportunity na ba won say afene kwa wi adwuma kwanya bia ma wo mesrew 1002 enye bete kokoje koye adwuma no ye be kyerɛw we overwork and overtime nso a eho eniema biburuja nti opportunity ne wo no maduro no sa ho yade no na wo say enye adwuma ka ho na eniema me nkoso ankai wo say kompu Ghana enso eguso a afie wie ye ntem tete won eniema so no enye so won moja wo mguso a ubora kompu Ghana won mo branch bia wo mayimu a ubetumi enya won eniema bi ato wo ho say Samsung, LG, TCL, HP, Dell, Nasco, Techno, Infinix, Itel ni nyina wo atete so yatete so titrumika sisi na se wo pe product ya American media watrumika na so akwakoto wo de no ebi TV nkuma ne akese ni nyina kompu Ghana obowura ma obenya bi enye no laptop nso wo desktops, printers, TV, air conditions, fridges, home theaters, mobile phones and CCTV cameras ni nyina de mekeka nyina no percentage da so yate so titrumika ne kope na wo to ade no anso ebi aha no anya na obi aba betape wo abeti abusa wo question ba kumie no pass a wo benya gift ana sika benya kwa kodu be 2000 na akro no nti ai se de ade na obeto ye na akro no yasadu sika ama wo nti kompu Ghana won branch bi e ben wo bia no trumika na kototo product ya mabobo so yi ana nchemu bia 030275 2020 0302752020 na woni kompu Ghana for any enkomo yabusian so edi wonu ma woda nti en celebrate wo mo erade ayade de wonu ma shafe na se de wonu mo awie ye pa enti happy birthday nkoma bogus honorable bogus way from eni wa and all wish honorable bogus a happy birthday erade shrow erade nyo kese no ma so mfra adomo nko adomo ye me am Dr. Thomas Tiklin happy birthday enko Emma Dr. Thomas oka Dr. Tia obejo so one da ho no adwuma no tia se gan Emma no wo hwe o musta bia bi ti dog onkwaso erade shrow na erade nyo kese onkoso anya onimdefo na nipa bi e be fa won samu bia no na ho nso no onwonfa no ho emfa ba happy birthday enko amount MPH students nyina ene ye wish you a happy birthday ene ye kokos no so ye wish you a happy birthday afi happy birthday nkoma efua ejewa amuafo wo niwa chimota erade onshraw
na Awurade nya okese no ma asomfra Adom enko Adom bafo redu amo awo Adom FM ena ewo show efua ejewa amoafo happy birthday afei honorable Kofi Nti happy birthday enkoma honorable Kofi Nti ai Awurade show na Awurade nya okese ankoma ne Isaac o multimedia we show a happy birthday yedika we show anopane dada na we say Joe Samba wa ha Awurade nkoso anya okese o ma asomfra Adom enko Adom wa wudu awode ne bia no happy birthday enko emma Awurade nkoso anto nhira egmumu so baako ishira mo papa Mrs Stella Boatin Jan I mechia wano pay ante comfort mechia o nanati wa nanati wa na ona te say no pay mechia o papa me ma mi Kate nso okuma se ma Kate mechia wano pay na fe mi amade papa bi ma mi bo fa na echia wano pay onyame onkoso nhira na onye okese kuzizo obekese mechia mu nyina baako me ko edi oman hene kwabna sante waya krado edem pense mu no eto aso koso mo afide na Adom TV fi say wazoye